yesusu no mabuna yesusu say youth no mafutu a me pesa me de manie say ye nyina ye beti asem ya asumpa bu a me se beboa ye ebra ye wo mu sa abre ye bo ye mbra sa abre no ye nhwe yie ebi se obra wo bebo sa abre no en na kire de da ache wo beyo eti sa ahase ye yi be de no kobo fotuo bi a one day ebi a ensabro ena wo bro ebi a cigarette no wonom ebi a wi no wonom anase cocaine ni de aka ho nyina bi red ni de akokoso no a wa unya ndu ba bi anase hu se awie no ebesi sen enti se me pese me nya kwan bi personal pay me bo brada ache de a na wo se sa no me bi ati se nyina no me tumi hu free ho na me de me hu bata nyame na me tumi ya sa de ebetumi aboa mo so we youth na dodo no a so nsu adwuma ile hu sua entra se sa dodo no aba ebi se emu dodo no a woni adwuma bi ayo na youth di okasa woni adwuma bi ayo a na che se o how bebre o wa animu di stress na ye no ye ho na afi ye twa ho fi ade bi ye se enna kakra edi mani de beyo edi mi se mi nyanu youth se di tie wo mu no mo me ye hya se ye twa ho fi no ma ye no ma bone ho yare a ebi tu ye wo ha nko se be be yare ho enti se ye ti dada no a yenim se nkemofo eye kristofo nuanom kristofo eye nkemofo nuanom mo me fa sa antena na ye mompa ye nse twedi ampon se obeme ye nkwane ahoden na enam so am ye tumi ahwe ye ma ene ye yenom ene ye kunom na tumi aboa ma ma na tumpon se basabasa ba o ma enu mu a minim se woni nyina di ho adanse ye se emwa emma o man no asumbi a ye pe sanka enam so ma eduma ntimi nkoso emma ene mofra nkuma nyina ho be kire won esan se bia ntokwa bi ikoso na nso se yi nyina tru ho dia na minti e asumbi e beba tilisre ni yanom kremo mona mo chiwo mo ntrase na mo mienti announcement no na abrafo di ka ba bi wa ha omo ba ye no ne na nsaso ana yeso ye ba ye omo ye no omo ye kwasi ada ejo ada brada ana yeso ye ba ye minim se ye ba ye ne musa de ba bi a ye betrete nyina na hotie ba bi a oti sese ye ya obefiri ho akoyi obi betena ho koyi ansa na wo betena ho na so hu se de na ho sitie yesram woni de ne obo kwan so ye pese obia ba ye bibia be ku ye nyina de suti nyina ni mu ase obia anya sa minim se mo nya so ye be firi ayi emema wa asafu yi mu nyina me kan sa ye nyina ye be boa me ye tutu canopy ahodo ye nyina fiwo na ya bobo carpet nyina ye won safu nyina mu no asafu biem na ya bobo be fa edi bia ko be be se kro afen konya wo fa sei no ni nyina ye Agona center for the ye be pack ya ko good dan na ewo munum se de ye ko fa ba ye no ye no konya wo fa sei nyina so enso komampon enso ka no so ba enso ye be pack ni nyina gumu eye meme wa nyina adwuma na me kire emma ye wa nyina so ye be pra nyina ba bia wo nyina be pra mutie ye te na dia akonya so a fa ase nyina no yesu wi a okatumu na de koka no punachi na ama ho ada ho se ne be ya amba ne betumi apra ho yesu ye te konya wase nyina so no upoda na wo de ko edan no no ho edan no ano ho se ne be ka ho na ye de ko ba konya nyina afi de ye Agona center de no mo me ne nsa enna de yesu te be konya de nyina so ye a ye de be ko na chi ndemu ada ho amomo apra sanitation fo emu yentie ye ko wi amo ase no ye unse yampon ye entiesi owie na bi no to mu ka se ka bi be fi ase akwa no ndi abo e se adwuma eda ye nim no eso ape na ye kututwa ba bi etra ye nyina ba bi ase mo bi ye ko ye ho nyina adwuma sanitation fo ba sha mo mra ni mu amaye ansa na asafu bi ka betuo no agese sanitation fo ba ka kire se me call my percentage ye ya adwuma ni na awie ana asa me kon kwanta mo ye mo adwuma ni na awie pa so mo mra ni mu a